Yeguso a yeto asempa no so. Nti eno ade no ana yeto aso na part 2. The na asempa na to din se menyo awurade adwuma biala. Menyo awurade adwuma biala. Anase mama yenye awurade adwuma biala. We should not serve God half-heartedly. We should not serve God half-heartedly. Mama yenyo awurade adwuma biala. Amen. Ene se wo hwe akrisofo ene dodo a yebo kristo din a ayewo kristo nase a enipa bebrebe enkentene wo mo ho anya adwuma a kristo ede ahye wo no monsa na yakase kristo adwuma de bia na mekase egu ahodo bi kura ye no we share life so we ya ban adwuma bia ye nurse ni bia we teacher ni bia urade adom wa appointew edo akohye office bi adwumakuo bi fire service mi so bia company bi we worker we driver eba ne nyankopon fie so a we steward we sonfo we sofo we asafo pani we caretaker we nyankopon asafo mu dwumani bi so yaba kristo mo ne de any appointism anase dwumadi bi obi die bia you are serving the Lord. Amen. Yewo adwuma eye wiasefo adwuma ende se otonsa na otontramo a asoma make wonka ho obo okura bi kura wo serve wo man no wo abem urade na appointew na ode wakoduru ho. Hallelujah. Enti esese yeye awurade adwuma no eyie bebre adwuma di omudie nyina no omo eye ni biala omo ye no biala Jomens me pache yo, God bless you. Omo ye adwuma no biala na onipa bia eba ne kristo adwuma famu a obeye adwuma no eni bianan so ebia no unya nhira ewo kristo mu na wabrabo ene wodachi nyina nso eno me bata ho enen komo na adofo no minimu di no a serious issue pa na mekanisa onipa wo ye awurade adwuma biara na omfa ho eno me bata ho eno me di wachi eno me akam. Amen. Enti se yeshia mu ora Yesu Kristo mu no wode dwumadie bi ama wo a mesrawo enhwe nipa na menhwe honam ene niema bi emu oni nwu ne Kristo di ahye wonsa esese wo ye se wanye ne sede ete a eno me da so enyame na meka chonsem bekutu a kirewo enti yaba Kristo mu esese ye firi ya dwene ni akoma nyinemu broni be kana se whole heart kana say heartedly we should serve the Lord with wholeheartedly. Just say ye free ya dwene ni akoma nyinemu aye Kristo adwuma ne ye. Eno message na ye be che no ne to asoro ye part 2
na yɛhwɛ asɛm bi a Tronsam estetiye sɛ obi anya awurade adwuma yie a na oyɛ ni biala a yɛhwɛ Tronsam asɛm ɔkafa saafo no amen so obi anye Kristo adwuma yie anase awurade etumi ne na adom nti wapiaw edo akwa akɔhyɛ baabi sɛ wo kodi dwuma bi in the name of ono na bia ɔmanfo ompatamuofo enya asodwe nya wagye na akɔyɛ selfishness pesame nkumnya na oyɛ ne basa na womanfo huna mane a ɛno me da so yɛhwɛ ho asɛm Jeremiah chapter 48 verse number 30 Jeremiah 48:10 Bekan twi na ma kan brofo saa na yɛkɔ me nkyɛ kora me pontem every say na nse maka kyerɛ sɛ me yɛ mpabo my week nipadua no my week pa na nso Kristo asɛm no wanka ho ntɔ o wanka ho ntɔ nti yɛhwɛ Jeremiah chapter 48 verse number 10 Pink lady Radin Shaw Obadua pretty God bless you Ose enome enka ne oyɛ awurade adwuma biara na enome enka de usankan na fena efiri emochem enome enka de oyɛ awurade adwuma biara na enome enka de usankan na fena efiri emochem Sa Bible verse we anohye na emu nsam no nso emu yedu sa kasa Jeremiah nwoma eken eya asɛm a Onyankopɔn eka kyerɛ odifo Jeremiah na wode suma bi anase adwuma bi anase ahyedie bi ema omanfo a yɛfrɛ omo Babylonfo wode adwuma bi hyɛ wɔn mo nsa wonam Jeremiah so ka kyerɛ Babylonfo sɛ kuro bi a yɛfrɛ omo Moabfo omo de abosonsom ene ahantan ne eniema ensem fata ehuru Onyankopɔn bo anase asafo Awurade bo ye niema basa enti onkotua sa Moabfo no esoka onse wo ma no ontoro wo mase Onyankopɔn na ma wo sa authority no ana ode sa suma wei ene ahyedie ema eye Babylon sa beren ancient time Onyankopɔn no ane de Moabfo hye wo nsa ana wo kyerɛ won sɛ enam abosonsom ne ahantane niema ekoso a omabrabo omudi hura Awurade bo nti onkoto were ema ono Onyankopɔn onkosɛe wo mo onkotu omo kama kosɛe wo ma na sa kasa no a ebaaye no na esese wode asɛm bi tato na eye asɛm a ebema asɛm no adimu ama no mo no mu tuo no ometu niye ena wode tato no kaka ho sɛ eno menka de oyɛ awurade adwuma biara enti saa na mo na no mutu na ya asafo Yehua ena de adwuma na hye wɔn nsa so mu kutu saa na mo no nyɛ enti sɛ o man hwɛ yie na omo yo madwen sɛ ye no ma na ebohye we de enya hwe we de ye no do wo mo ho we de ye spare wo mo ye nye se na ankosania
onyankopon ehwehwe na ose sa nnome no de nka no opese nka omokokọ yi omanyo no mododo no omokoye anase omu yi omanyo so mbaye ne toroka no ma anye adwuma no sede asafurade beso nani a ose ode nnome ebeba wo no moso anu oka to aso se nnome nka di we sankan na fena ewo mojam enti ode saa kokobon nsem ma Babylon fo se anamo no ode omu tuo no ene de ode ahye wo mo nsa no omu make sure so mba ne pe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  omu kutu o man no so kan se wo no pasa de o se wo mu de o safe na pepepepepepepe nti de wanya no senia ono asaforo de wa hye no no enome ebeka saa nipakro anase enome ebeka eye Babylon kuru ni nyina amen na saa kokobon semu anase saa kasa wei eye kasa emu ye du ya ewonsunsanso bebre ewo enei ewiase nipa ya baiso ye generation saa kasa wei ewo nsunsanso kese ewo ye pinso hallelujah me say enyo ewurade adwuma biale biara moma ye enyo ewurade adwuma biare biara hallelujah wase enome nka de oye ewurade adwuma biare biara sa biare biara na kire se ase ade na wo ye no emfiri wakomam ti nkomoni yo ase ade na wo ye no emfiri wakomam ewurade de assignment ama o de dwumadie bi ahye wonsa na ase wo ye ne basa bi sa da we biare biara ase emfiri wakomam na wo ye o ye ne basa ene sa kasa we koso ewie birem ye nipa ya ba asase so bibrabrabom on say akodu level say ampa obi oho a otimi transidin we dey say we dey nyame dey nyame adwuma we dey say nya ye bia we dey na waye ne troka no ye ne troka enye ne dwuma nti wonfa ho ebeku enwu na wode ahye na adwene musa ebeku enwu se ne aforbo kra ye bokra we de se ne nya ye bia se tight kra sofo no kra na yedi no we nya adwene bi tio no we nya adwene bi na se tight kra sofo na yedi ene we de se nya we de se mentua na nyina kra bon wana atefia bi amount ese so de kono no atefia na ode akoto eye ne tight book no de akoshim waye adwuma ne biara ana jidi fo siwiye no ahwa siwiye de so de asofo ya na edi we de se me sofo ana on kra sofo kra wo ska na ahwa adwuma asofo ye kra de siwiye ene no you 2 cedi kra say the 5 cedis 1 cedi in there e bi ni ho understand 5 cedi na se me hwe video bi na asofo bi no mo koto say offering or say siwiye o say den I think I know yes we the friend title and we use get free na tare in na pocket ho 100 cedis note e won bebre wo and oye ya and we ya obi okoto asiwi o we ya and we 10 cedis we 10 cedis Henderson says sika obuka mu a e wo ho bebre piano say sa wa head asesa
no pia ya no koyi mu 10 series ana odi hel boto no wodi asasa ana odi koto adaka ni nti me hwe video no bu ho nten saa se nti na wotwe ni nyina nti de asi wiye ni ana otimi nka nkyerem se you bi sika na he boto na ade abasore e wono an pocket money sometimes e bana urade adwuma nko so a ya na ye dwene honam adwene enipa bebre adwene honam adwene o after kra se we de enye yi bia na se sika famu a na wa pretende aye na muna bi basa bi se ye urade adwuma e bia asafo dwuma anasa ade bia ma nyankopon adwuma nkoso bia no onkentene ne ho no aye ne basa. Hallelujah. Ora Yesu Kristo asam se de wo ye urade adwuma biara na eno me aka no wo se no me nka de ye urade adwuma biara oh we de say me a preacher wo mo a ete aso de me hade omusa nipa be 10 nipa be 7 o ene me ham hokura preachi na preach na obi preach ni amana platform o hwedo me wo ho asori fi ho omusha na ase ni message a esese wo ma na bia wo de nibre so ekasa like o ye serious emme wurade emu message ama akra na e wo ho no e won say wurade asemuni o hwedo me te wo no a o we de so mu no so na wo den sem kwasa obitimi ga say oh and we dey say oh mama mo mi tew we dey eje bia mama mfa nje ne last year ya say aguraguro na mfa mi titam na nje we dey o mo no so na wa ye no trokan na wa ye preaching no anase teachings no na wa ye ne trokan wa ye ne trokan yeso woni ahode obitima yo but we dey kan adwene bi ni akoma bi say wonet wona so mu sha ono na di kan adwene bi say wo mo mutu oni sha. Enti message ya esese woka anaso obu okro otimi hwa o dabi edom we ni message we de emfa no a change no akofa turuka de bi wono na dwene mu no so we de mamemfa wi ano aye ne turuka no abeye enso bia na wowura Yesu Kristo no wona etete wono ne ma ewom a wode message na ma o say ka asamuno ma intimi ntwi nipa no na wonya adwensa kira na se ne oye bia enye no wonye nyina so bi don fanko fie no aya na troka awurade asem se banesa wo waye awurade adwuma ni biara de awurade person ka wo fa so ye that day wo de honama bam I don't trust what the same thing oh we dey say we dey so wo no so we dey na nyom no na why na bebo bees why na be say no eno so why na troka obi kura te meka say wo no so ajesufu ni ho enti ya ntodwo dia few enti me nkose me voice asemesi ama obenti ama wona meta na todwo a wo meto a wo soso enti woni ha ne de me nkose me voice Tronsam say wote sa wo waye awurade adwuma biara na say wo ye awurade adwuma biara o ye awurade adwuma biara yase adena wo ye ne mfiri wakomam yes na ya na wo ewiase wo etoda Kristofo ya na ewure fi ade bi se Tronsam ne mewure fi asafu Yehowa na kan was me awurade me mfa dom dodo ni nkunimu o no me mfa dom dodo eni nkunim ma me ho da osuma Gideon se Gideon kosa no ni atamfo nkodi akon no how many soldiers how many warriors ana Onyankopon choose ye ewo Israelfo oma you can say Gideon esone so sa ma ne koka nipa 300 no mo kohia nipa pim
enti ne ba na awurade adwuma mu nkunimdie ne nkoso ne mu anem nyamo a enya yen na ye ma ne bo eya asafo awurade enti yen a yen awurade Yesu ahumoburu nti wafa yesa apaafo ne adwuma no mu apaafo fafa ba bi no yen firi adwen ne akoma pamu nye ne yie asana no kan ya onam John so kan wase Yesu Kristo na kan wase se mo anyima ya mema Nyankopɔn betime nyane mafiri abomu amana ba be yi Onyankopɔn aye enti awurade no wonfa dodo ne niema bi anase yi bi enye no nyama no ho enti yeye bibia momye mfiri ya adwene akomam je awurade pese wo ye no ode ahye wonsa amen wase de wo ye awurade adwuma biara no jo ye adwuma biara Nyankopɔn God richly bless you je wo ye awurade adwuma biara no eno me aka no na wo ye dwontoni am so say emfa say watch night na watimi afirifie na wakɔ watch night na me pa cho kɔ watch night no na woda ho jese de bi benyane wo krache ana bra tam na so brana bra ne yenye o maba no obisa se ya na o maba se ya o maba o mo doso na o mo no so se nsuo ne yesa no momo pendrive mo nya mera masa momo pendrive masa obu a obefre na oma obefre na oma Kristo my money adishia yaba Kristo mo eno message ni eto aso eno message ne se yenke kan ye ho ene de ne se ma ye nwa awurade adwuma no biara amen obu honma ana wa mem sika entime de mem mompaye wa mem sika ana hwan ana anya se na ye de honam ne yi saa yenya nhira wo ba bia ye pese ye koro no se wa nyere wo ho na wa mfansi ye ane ahoden ane adwenemu fan a obi bregu adwuma asa na ye kotu no se Onyankopɔn ahemie no ya fane ne den ne ahoden so etina me evangelism eni agoro tina me evangelism eni agoro 24/7 mini asem bi ameka kora na I will just come online and ye afutuo de awurade adaworoma ebitima akoba sai kora me nkutu bible but awurade hu mu brunti ye benya asmaka say 1 minute kora I will come online amen sanso so na bia said ye mekan enye awurade fie nko a bia na Kristo som he Daniel mu nyina no awurade efa omo so pia omo kwhye abem yes edom kwhye abem Joseph mu nyina awurade peja wo mo wo man mu no opia omo kwhye abem etibia na wo life wi so wo ye Kristo ni wo ye aban dwuma se police se soldier se nurse se teacher se wo ye kan say officers akodo eye awurade na epia no ode wakwhye ho enti adwuma ana wo position na wo ye no me pa che wo bebre wo service na te sai ezena nkafo nyina na ensuo fa wo enso bekom no na wo bi eye panin pa na se mpanifo bi wo mokɔ asɔre wo motete high table ewa asɔre fie omu wa ben dwumadie kase bia nkase so mudi yi gates anaso mu providing niema hia o man no ene atimamufo ema bibia ye kama no onye oye kura no a obeye ne inadequate waye ne troka na kaide na hase krum ha yetimi yi aban yetimi de contract mu obi si owu kwai ekwai o lord kwai wanya asphalt no aye no one layer oye no one layer
ekwan ni nkosi ye no na ekire nyina se tutu. But such people go to church. They are all in the church places. Enti awurade adwuma ne ana say appointees ma ya appointed wa waye ni biara yi. Enti so obenya nkwa. Ekwan na eyi ya wa wuni ya esu tutu ye. Na me pacho bebere pemfuo bi ye de ne to kem na wo kwa kinkire ni nyinse nkose ye anaso obi ko wuye no. Wo nti wa mamugya hwe togu na wo be escort firana. Ose no me akam. Wo nti ensuafo obi ko. Wo nti obi ba me pacho bebere eda no ebia ne Monday wantima nko school. Wo nti obi odwumadie kase bi pa ebi kura na ese nko kwa abrochire ense se otimi ekọ ebia airport. Yasi nsu ayiri VIP ntu ene video no ba kwa mehwe na STC bus ba ko na nsu de ne kọ. Nsu de ne kọ. Na sika ni bre ene niama en chese eye self interest. Na ya ye dwumadie bia ye di ye dodo no abasa basa. Eraden kai. Enti Transemone say Jeremiah onyankopon de say hintasem we man ena wode esoma ne say onfankoma Babyloniafo no Babylon, the city of Babylon. Penimfo mu wom say eye Moabfo de abusumhuwo ene niema enye ehurum yasef awurade montim do ma na hyemonsa monko se ho ano se monko monhwe na mankodo do wo ho mia na mama mokwai go and destroy them monkodo do wo ho vise ne bie di kansi ebra eye so onyankopon ka kire ne se onko se Moabfo ne ade na atafo ko ya na o se me ko na ko chichi nwan na ntwie no mo na o ma dodore na o de o mo aba na wa che o mo hene nso aka ho Samuel say na de na metinu o masumi se mo asu bi ni ade was ya me hu say ye de o mo ba afo de ma awurade e be so ani ana o hene nso na o ye mmabo ntima che na ba mia me kuru hwe was city e yesna for the ball so when de awurade asem why aso den na de waye ade a wate awurade no matua it ma Paul say many me my so hini bio I've rejected you ma reject wo makomam awie no sora brabo kwesi say sora brabo ekwesi money wonyankopon chen be ha wonya asundwe ne anigye wona brabo mocha enti asema make bebre aye awurade adwuma biara asa memfa ho ebegu enwu amenei omu wa ho hiehiem ewiase se awurade nsa da wo so ho na wanante se de awurade ahyew na wo goro ho na wo toto na se a mehuru bi da se de last be kan se de komfo okomunsuo bi komsuma bi na se komfo no woye na adwene se wo ye no ho style bi na ya asotwe a suma na de ne fam no enya asenketo bonsam fam no sa na awurade mu no so ete sa wo life no so na awurade nsa da wo so wo de awurade wapam a na wo ye wadwen se ase wo de won kwa no wani ate de Kristo se ye no ona na afere wo se be ye sei tuanamo we ye we na se wo se wonya bobonsam obetimi de ahokere kra to so obetima se wo bibia omo obia so hu moboda wodi bibi sha won sa se yo yemadwuma na wo ye wadwen se wo de honam no na obedi akiri obetua no no forget nyankopɔ adwuma na de sese wo ye no wonya wo hu nto wo da nto pa wo ye we na wo ye we ene 50-50 no acha na se nyame adwuma 70 honamu 30 na kwati wonya hoto da enti ya bedi Kristo Yesu achi no adofo no
obia wana setena mu dwumadie bia Awurade Yesu Kristo ahyehye de ama obia Kristo fam abusuam diem oman ahodo ne miamia ye tete ye giwodie nti ne de biribi ahye wonsa yiwakoma mu yo yemfe yadwen pane akoma pabunyo na tronsam say dia woye Awurade adwuma biara eno miaka eti Kristo adwuma yemfa kwadworo mata ho Kristo fam dwumadie bia wodie bia no yemfa kwadworo mata ho eno ade kotu adoma kyedi ne nyina wusisi aso dem amfa kwadworo mata ho what you can say we you be a wo ya doye wadoma kyede no emfa kwadworo mata ho you yem na yo wosomo a emfa kwadworo mata ho you yem na yo amen na ebane sa owura Yesu Kristo oni agye Nyankopon ani bagye ye ho na ye den ayenam sampakani wo ye sampakani a yero ka sempa no Isaiah 58 dia 7 na me patwetwe nsem kai wo se tiamu dendenden me no do ho kame mai Israel bone no omomra to kire wo sa bre na Israel fo yem pabo edi modade ne nkotosere sere Awurade ho birbi na enipa ne so no omu yo mo so mo ya trenefo nanso wo makoma mu ne wo mo ekokuo mu ne mo ye no na ye bone a ekoso a na eni nyai they pretend to be holy but o mabraba no mu bono kukuo mu na no ohye na efrudu Awurade en ana wo Nyankopon nam Isaiah so ka say hey Isaiah wo hunu oman no de omo ye o mabrabo ni o these are their lives they pretend to be holy omo ya no mabamanim te said omo ya kronkonfo enso hwani mo ye no kokuam entitiamo den that means voice out, let them know their sins, let them know their wrongdoing and not do home. Let them know fradwenya kumapem enti Kristo adwuma ene ade bia fa nkwaje ho ene dada setna de woye biara emfa kwadworo ne anwenwe ne niam bi obu okra wo yisika kra e de amane makra kwasukwa na ene ya wo dem kra bewi ase wankasa wo yemu ma wa wo mo nya isi ye de obi na amane ka ne de na bro se ne wo mo ntena wa wo yemu ma o hwe wo ma na ye wo ya abra wo ti wani abomode ahwe wo nkwadai e de mpabo ata akira omunyini adachi meme kwa meme ti wei enyo mo na enya meme no mbedu omusika anaso mbeto mani abahwemi o mi woni mehen eye wa wo bre ne ho no wa na wo besa ato aduane am wodi wo yisika ato ade ama na yira na ene ya wo hwe na yira na ene ya wo no aduane ama ni kuna na ene ya wo to aduane ama na yira ni kuna na ene ya oso wo mfem pade a wo ne nete obi mimi ho sa ina de na kura ne body ana de na kura sa ana ene we de mintimi ana sa eti Kristo adwuma egu ahodo adofonom ye wo Kristo mu nkyerɛkyerɛ hodo a ne bia kyerɛkyerɛ wenum nyina ka Awurade ensɛm a mepaacho bebre dane da nyina ne ba ne abɛkyɛ no efiri neko ahobrasiem yemfiri adwempa ne akomapam de owura Yesu Kristo de ahyɛ yenhyɛ biara esanse ya bɛyɛ Awurade manti baabia wo bewura bia fra akomapam yo Daniel ye pointe no wane ne ya kana se nipakuo bi se omo ye de sisi mantam so mpanimfo ano mo gege to ene ye meka se to mo gege saa no mo de akoma ye timam kana se kurura na dwumadi ano odie nyina no na enipa bi a omo ka Daniel ho no sectors sectors
na saa nkrofo na badan ye nchen se omo nka nhumum no mnye kululu no wia niema wia oman no wia sika nyese ye ni nyina ekọ dabedabe esese yesusu yetimi nya bidi boy ho bra kokoam Daniel mpene se mo na monya sa adwene dia me de me so me nyankopon wo nokurim ti nya de se me mepene da me nya bone ntia me nyankopon nti o manfo no kura ho nya omobo na obi akwasam fifiri di sika ba ye de koyo mayi na waje na de go botum Daniel yi wo maten hallelujah enti sa nesese me no mienu susua woye Kristo ni nko ade be bia ye de wakohye me se e bia na wo de na nya asori fie o no enye nyina ne betima tra asori fie se yesiesi asori fie ye bibi wa ye bi wa awurade appoint wo de wakohye baabi wo kura wo akwaduom eye awurade na de wakọ wo de wakọ akwa wura baabi an wonya baabi agina adwuma no ye ne sei dia ya na ade no munyam hye bebre Kristo anase ade no munyam hye bebre awurade adwuma anase beka asempa bi afa Kristo ho ana o asomese de wo ye Kristo ni pa o be se ye de dwuma de hye ne sa wo ye ne fan wo ye ne frenchem wo ye ne kama wo se de wo ye awurade adwuma biara no me aka no wo ye mesi ne ya soma se ko twa blocks ya kire o cement dodo a wo betim de twa blocks ma blocks na ye den na watimi ni nipa bia ya akwai na watwa blocks no e de cement ne fa kogu wirem akoto wadi na nipa no blocks no wa ye ne hani wa ye ne hani mezi for ma blocks usu ana kura ne pagya ye green nebu ofa ye green nebu onso abo den wuraka what put den wuraka Woma na tusika kese ato na eba ne sa bisa ho se enti enhira bedi wachi because ensem ebe firi ni pakura no ba nyina ye nome eye nome amen wase de woye awurade adwuma biara de woye adwuma awurade adwuma lazy bibia ase ade na woye no wode akwadwero akwadwesemuti ubon se be wiase atade kura no opama style no o mpam ne ye bible reading kura na ni ha no okeka basa bi na wama preacher na wo preach kura ye confused de woye awurade adwuma biara amen enti asetena ne anamonto bia yeturo wiase bia no esanse ye Kristofo ne abaji Kristo dia di na ye focus eye down quanti ma ye nhwe nipa yemfiri adwene mutiem ni akoma fan mu wode wakatua sakora ha wode yi wakomem se wakatua ye de ma honam fam ne esakora no a yi wakomem na ye hallelujah firi wa Colossians chapter 3 verse number 23 Jeremiah Colossians chapter 3 what dey hwe asemo a Paul kan wa ha Colossians chapter 3 verse number 3 eye quote ameta quote pa na ye dey teaches Colossians chapter 3 verse number 23 ye nyire ni masema wo ho na mesesi so bi wo se na adwuma bia moyo adwuma biara moyo no momfiri okra monyo no se moyo ma awurade na monyo ma nipa say hase no wan ka sore e bia adwuma bia yeyo no e bia asofodwuma anase difodwuma anase babra kenkai anase we eye general language and we soon ha
Maybe I make a brofo. Was it a jume biara? A jume biara. Ah, yeah, yo. Yem free or kremu. Free will. Wholeheartedly. Akuma kai. Yem free akuma kai munyo. Say ye yoma ewurade na ye nyoma nipa. We must work for the Lord, but not men. Adentia, if we say ye should nipa, ewo de ye ho a ye ntime nyo da. Ewurade nim se nipa nye. Ewurade nim se nipa bu abam. Ewurade nim se nipa kasa. Yes. It is a wo tu biribi wana amon. Ade bia ye nkunimdi ade bia wo face wo ya eye papa. Na bebo afoforo. Ebema Kristo ni mo nyam anase ni din ho abanyam bia no. Esese wo fira adwen pa ne akomapam yo na enhwe nipa bia wono mo nsem bi o mbeka bu abam so. Ene fine to da enipa tu nipa fo. Ade a wo ye ne nye sesa eye pa. Nemom se ade na wo ye ne ye papa Kristo tumi wom anase Awurade asemra mpaye no kore bibia fa ne kwan ya. Se wodi nipa chia obejai. Eto bi o sabaka ni pa o. Nanso ne ontimi nka Awurade asem ne biem. Adentia enipa no nti. Obi adwuntuni pa ewo Kristo. Nanso ne ye hyiam a no akokko no no otene baabi. Ade was me pasem enye bibia o enipa no nti. Obi wo hono ma Awurade de adoye ho mama ne pa. A obi ne nsem bo afoforo. Eya kyede obi ane ne de. Yes, ehwe no mukura na wo yam obi. Obi kana asama na se obi ohu obi na nyama bi ya na eya wo ya na eya wo momo na ohu prose even like o pese wo force na aboa. Eso ne wajai. Adentia enipa nti enipa no nti. Hallelujah. Se wodi nipa no achi a de wo wura Yesu Kristo de ahya wonse biara e wate asefo asase so no nipa nti wo bejayo. Ne ba ne se Awurade se wo waye Awurade adwuma no biara wo te se obi ode ne sakoto abrewa duanem na madi adu level bi na se wo ni biem because abrewa no ne sie tutu ana ne nsa no so ntimi ntwa aduane ne yie nti oso ha no ate ha no atete ana abrewa aduane no atete so. Yes, it is any merwafo atena pen abrewa wo na se abrewa didi ana aduane no atete so wote ano ate baby on ne nsa besi bia no atwa. And also, I think it or said the Akoko also you know. Now, so you inside, yeah, just one every when you do it. Amen. In Theodophonum, Transam say Colossians chapter 3. Colossians chapter 3, verse number 23. Was a Jumedia Pia Mudi, a Jumebia Moyo. Colossians 3:23. That was here English. Was it work willingly at whatever you do, as though you were working for the Lord rather than for people. Was it a jume bia yo? Yemfiri wakremu, yemfiri akumapem, yemfiri jidim. Adie bia wo ye ne se fra komapam a wo de ne je na ye enya memrenfe de bia na me ka se adie bia na se wo ye na akasa ho a enhira kura ni mu dabi se wo ye biribi na wo de ase enwiwi ene akasa bi ni nyiyanu bi ase enye emfiri akomam enu enhira ni upejayo upejai. Se wo ye bribi nese also be kasa ho anwinwi na ade we kra na we kra ha dwen na hwan especially obi horo mo a wo tua na mo a obi abrevan so yi obi papa di pa na frɛ no a o so kra wo ha dwen wo ha dwen do wasiri sika sra wa hwe wo be frɛ mi sika o de to so a anya so na si wo ha dwen too much wo do frɛ bia na wo
we nyina ni hwe wo fa fo ana wo frɛ ma sika bia nson ebe wi ase no asa akɔsɛ ni sika mane pakoro wo anya nhira wo cause wo dim sɛ obɛyɛ de a ni kwa sɛ ɔkasa ho jamani pa bebre nhira esanka nie it is wo tu bibi ho anamu a fra dwen pa ne akoma pa mu yo enkasa ho nwiwi or the moment I would say be ba mu anaso be nwiwi bia na nhira sese wonya no na a block it wase dwumadie bia dwuma bia ye yo bia yemfiri wo kra mu nyo se ye yo ma awurade ye nya manipa every say awurade nsam ne benya akatua sa pejade o kan to aso asana wo enti Kristo mama ne adoforom epa mo chew sene onyankopon ede sa akokobonse we ma Babylon for se won mu nim na adwuma no wode ahye wo mo sase wo nkotua eye moabofo so ka eye enema boni o mo ye no so ma anye no mo dodo ho ekokrokro no mo yo ma dwen se enya hwe we de ye nya ne star bi na ye ya wase ode no men beba o mo so obetu o mo ka sa so twen wode komo no beda ne abo o mo so amen idisane ye de tutu ye die hu a ewie biri mo nso no ne nseso ebine me no mienu ya setna yete dwumadie bia any assignment that has been given to us dear yet dene your task be all my very hard difficult, but you need to work on it according to send Kristo asho task be all my very very hard na abeto wonim esese wo ye homodwuma iti Kristo my ma ene adofo no America ka chose me nche bibiri me bubọ so ntie enti emfa nhye ya adwene ni akoma mo se dwumadie bia ye di no asase we so bia fa hye otim se urade na di ahye me no me no nsa se gya hu ni sa ni esa de hye adwene se urade na ketua pa firi no a ya di akoma pa eye if said ye wo ye urade adwuma biara no ye nhira e wo Kristo no Paul kaka se no de asojafo ensem bi ye mfato so obi ye sojani anaso obi wo military camp na me pacho entokwa esi ne eso omni atamfo nkoko anaso nkopata ntokwa se wodi agro ko a wonya abotri bia wonya basobode wonya odabi wa ma ohomode abede no wonya basobode wa ma ohomode a wan na bebo apaso abrabom ubeti yes we nya award hwan farmer award hwan award se wa anyere wo ho a mo wa mo ho so na udwumadie na answania hwan na bebo abaso 2 Timothy chapter 2 2 Timothy chapter 2 2 Timothy chapter 2 okanwa se 2 Timothy chapter 2 verse number 3 she asemwa Paul kafa sa enema no 2 Timothy chapter 2 verse 3 wose na wonso mia wani hunu amanese Kristo Yesu sire nipa obi nko osa emfa no ho ntoatoa efie asetena semu na waso osra niani na se obi di agoroko a enso a wo mono enkunima potiri agese wakono sede ehwo mrate hallelujah sede wakono sede ehwo mrate ntifye ensususuo ene mfato ho a eye osomafo Paul kire ewo ha Paul se obi ye sojani na sojafo yi omukọ okun anase omu they are going on duty na me mano kura no anopa no no mu hu mfa wo mo na commander me rent no if you ra ye say nke nwumre ana obetimi aba na me na tena se na ye de anase sojani ne de efiens
sensem bi eyi ne ho ano a ya mana baso da enti so gya adwuma amenka secret ba koncho they don't have any seal say even kran say ene or off na okoduru fie na your friend phone so from commander ho say scatter si anase ye hian on duty a oni say sa fe kura no akoduru fie no awro ni boot and wadwa ne shirt ye gu ho a ebia obepa aduane bia dia na se nsuo bi adware a na call ba pe immediately assessor rush it to base. They don't have any choices how o say me na fofo birum ya so jafo ntimo metano me no mu din mu kan we nyina o say hwe bra o say man of God ye na o ye na ye wo ofo kura no call ni tim me ba and you have nothing to say. You need to rush to the base now call enti obia oyesere ni no omfane ho ntoto efisem ana mabre ana hwan ana vangusia ana den just emergency bia ebia onu awu anase even obeko edi sana Kristo mu dwumadi a ahodo a yedin ete ti bra ya ba ya Kristofo ni ba Kristo mu asore bia wo kopia mesira yero ho na Kristo mu dwumadi bia wodi bia no emfa niam bi nyi ho ano no mommy amfani ababi nyi ye ho ano enipa nti na nipa na be hira enipa na ene be hira ya ne ana enipa na frɛ ye si nipa na frɛ dia esisi eti di nipa ka na se awurade na frɛ no ode abewura osom kronkron hoduo mu ana wose ye nya na dwuma no ma ya ketua daache a adenti na behwe nipa na wokoko na wode ase nyame adwuma na ase biara ase wo mfa ho ase sa ase me mfa ho oh me I don't mind them the ombe bi omonye I don't care ase no me account no me nka de oye awurade adwuma biara na dache sabra bono enyina kwa kowie se oseyem wose firi se de wodi agro kon no onso wosere ne ani anu anya ketua de wodi agro kon joidi o konu biara wan kono se de mra ne se onso wosere ni pani nani anu anya nkunima bodi asasi atisu ya Kristofo ayokun na yekun ewo Kristo mu yekun amawurade adwuma yenkoso enti se wodi agorokun a wontime nso Kristo ani enfonso ne maraton ene ade ene wakoyesi na wakoyese kokwasa niama basabasa na awurade asafo ewo ho pa awurade asafo na awurade asafo na obi tim na waya na ogu asafo no ose de oye awurade adwuma biara sapakani akọ preach ama kra basafo no nso tim no de konkonsa ne enema bi ntwato so ne atemdidie ne kasatwitwe ne enimtie buo no amu obi agya asore no awurade se no me account yes kojo no kofa nipa na ba ento mfa ke kana dwene basabasa no de akire obi adebechi nipa na so masore biem sa what is sa wonya nhyirada na awurade so hu mobo wo na mo so amu kra bi agya asore ena mo so obi so nko Kristo asafo mu biem ena mo so obi so o chese wontie Kristo asam kra die wo yo awurade adwuma biara anomi aka ifri sabre ko mumien sum Kristo ye dwumadie bia awurade de ahye wonsa bia ne fra koma pam ne adwene pam yo awurade ne ketuafo pa owura Yesu Kristo ne ketuafo pa wose se obedi agoroko a ontime nso osere ni nani anwanya enkunima botire ti sana yenso ye Kristo sum ne dwumadie hodo bia ebia abenum anasa asase so dwumadie bia de ahye nsa bia no Kristo nti yenyi yeyam enhwe ne na abaso papa bi firi mu a na munyan beka awurade abaso papa bi firi mu a ebe hye Kristo no munyan bebre
Amen. After Yanshe Hebrew chapter 12 verse number 1. Say, Jumedia we nyina no ye ka ho asem no. So nipa betimi anya kokoduro ayeso adwuma agese ohwe Kristo. Said ye can aye Colossians chapter 23-24 no. Say one hwe Kristo untumi. Nipa nti obejai. One hwe Kristo obejai. Enti tronsam se ne sa nti yanso enam se ye wo adansefo murunkum ete se ya etwa ye ho ahie moma yento adeso abia ene bone a enche na etwa ye ho ahia no a esi ekwan ne ntungu na yemfa boaseto entu apreya eda ye ne mu Amerika enhwe gidie mu dikanfo ene ne wiefo Yesu a ohwe enigye a eda nanim to ne boase hunu asenua no ho amane na wa mu aniwo na wakotena onyankopon ayinwane ne fam. Enti osomafo Paul twimi no mienu adwen esi Yesu Kristo so se yewura Yesu Kristo wonyamfo daja so dwen yene ne baye no wamfa nani anto nipa so wan hwe nipa de nipa yo hwe nsem mo ka kire no hwe no gwase nsem wayese naso amani nyina mu bia mu na bem edu ba bi kura se wo wa honhomane edu ba bi se omo ke kansem sanso ni nyina emu Yesu abem ne mo hwe ne ten na ohwe ne ten hwe eye no nyam a se owie na dwuma onyankopon naja edbema no eno no hwe amen. Wasenti monhwe adansefo a ye wo mu murunkumu Peter nom ne Yesu nom ne asomafo nkaye titefo de kanfo mutena Kristo asemu ewie wonsai ewie omunkunidie hwe nsema nipa kafa wonmo ho hwe no gwase ye nipa bi edikugu won waguma no masenti ade we kura majai waguma no masenti ade we kura menyobio waguma no masenti aso no kura say na sa naka so bedi Kristo achi afa na sa ye dia samba toso obi ye be fere mu asam dia toso na dia eye de wasem no she ma ye mfa ntoso e ma na nye ho nipa na sem no mo kan set is dia ye problem but sentesa Yesu Kristo kasasa was mo mo nje no makatu aso wosoro sa no de ye tetefo di kanfo no omubedi atwa nkontompo adinsamone ade akeka nsem agomoso mutibisa munyima forget it eni kwasa o man how amen eni kwasa o man how kwanim focus on Christ na ye urade atuma no ye enye ne biara if we say urade Yesu Kristo nsam ne benya sa ketua de wo ye no uye ni hia eso aketua na abenya dia ye no ye ni hia aketua wom de bia ye timi dia so ye preach wo aketua o Kristo mo ai sanso na wonso me ne wahia wo life so wo aketua o Kristo because wo ha se wo promote adwuma no wo like wo share wo fro baso wo de to start wo aketua bibi fufuro beka wa wo ye no kokwa mu a ni nyina akatua pa wo mu hallelujah. Hebrew chapter 12 verse number 1b was yemfa boase tonto apreya eda ye ne mu no Amerika enti dwumadie bia urade Yesu Kristo di ahye no nsa no isanse obonefo ne prisonity aya apreya some person ya no mo ujai o person ya we yes we yes ye ana say ana bangusia ana hwan wase ye ne kakra aya challenge aya okon aya wo abrabono aya pray bon some person twe yesu ya mpese ye beko yesu ya twe ho akwese nsuo edi obi ko na anaso obi nante nsuom se wa anyere ho no wantintim anamo no a won beba as na nsuo na tu ase ko nsuo ni o hawo enti se wa ma wona na
man stande ewo nsuo na se ye cry Jesus obotan no so a no anya focus se kwan bias me nsuo ni ntuma se nko na mo metwa nsuo na ko nsuo na gya wo how binti no fall down te mo me amfi ye ntu Yesu Kristo so. Amen. Verse number 2 was say enhwe gidie mu di kanfo ene ne wiefo Yesu a ohwe anigi a ne denanim Yesu hwe anigi a ne denanim to ne boase eti yanso ye wanigi bi wo yenim ye nya urade adwuma biara enhwehwe se benya yishira. Okay, 1 Corinthians chapter 15:58 ya dia 7 okay was munim se dwumadie bi amodie bia no makatua enya kwada ewo Kristo Paul ne ka. Yes, adie bia ye no Kristo mu bia no 1 Corinthians chapter 15:58 e ka me quotation no e brenti na me twitwa so adie bia ye no Kristo mu bia da was munim se mo branya kwada ewo Kristo. You know mo branya kwa your works shall never be in vain. Ya bre Kristo adwuma baby a wo ye adwuma bra wo bre wo sacrifice e ma wo ma wo sacrifice ma wo kunu wo sacrifice ma wo nuanom wo sacrifice ma wo busua wo sacrifice e ma wo man no wo sacrifice ma asafo no wo sacrifice ma awurade adwuma nkoso awurade se o ma ne nya kwada na mo bre eso wa ketua pa wo Kristo. Our labor has a reward in Christ Jesus. You and me, our hard labor say ye pe urade adwuma yenti wase ye wa ketua pa e wo Kristo. Dachi wa ketua pa enti dwumadie biara owura Yesu Kristo na nadwi medofo wode ahye wonsa watasefo asase so biara enhwe nipa enye ni biara nkase nipa hu nti baabia asasa wode no korato no nipa nti onka na kore no kora nsema owurade dia tante kire maso mani yedi akokodu nsema owura Yesu Kristo dia ma no fanante na epo ma udwumadie bia wodie bia no enhye Christ Jesus ni munyam uhwe nipa de owurade dia hye wonsa wodi menyo. Yes, hallelujah. Say yampa ba na dwumadie bia ye die bia no ade papa ebe firi Kristo nchai abaye nchai. Galatians chapter 6 verse number 9. Mami Kate, God will bless you. Galatians chapter 6 verse number 9. My point we my last quote na makutu. Galatians chapter 6 verse number 9. What say? Mama ye mere papa yo. What am I making be? Mo na adam le free 7 kura. Mo na adam ho. Onyankopon wonsi na twetwe. Efise di wodi paguo no enu an obetwa. Di oguma na honam no firi honam betwa proye. Di oguma honhom no firi honhom betwa dankwa. Na mo ma ye mere papa yo. Na se yampa ba ye betwa so aba ni birim. Enti ye wo bra fata. Mo ma ye nye nipa nyina yie. Enkanka jidi efiefi. Enti awurade Yesu Kristo anu asemene ye papa Paul ye nana Paul an wotuafo ewo asemu se asose asetena mu aba. Enti ye wo Kristo mu a ye ti Kristo nase abrabo bia ye bo no hunamu bia Kristo di odin ye hunamu aba papa wo mu a ye betwa no Kristo na ebe reflect ye dan kwaje mo nso. Amen. Was mo nada mo ho enti mai ye nada ye ho efri sabreya ya be ka Kristo asemi adofro mo me nada ye ho butru nyamsom ewrade tai butru nyamsom ewrade tai se yesum Kristo biara ana ye ewrade adwuma biara ye dada ye ho Yesu Kristo asem se e nada na ye dada ye ho na ewrade ye nsina twetwe we don't mock God na de ye no yeso akatua ne benya
de oye ne papa from obenya Kristo market yapa ana de oye no honam so basa bi ebegu emu omfa ho se be ye dan se be pagya omfa ho omfa mo asore nya ne ba me dia nya ne papa dia to omfa ho wodi susu pa bi ba no abato agu akere wa asore fi don't mind them on your friend ebegu a emu omfa ho. Hallelujah. Inti Awurade asem se wona bossa abre ni nyina omunya nhira ano me kura da won so na se yampa ba na dwumadie bia owura Yesu Kristo di ahye se di akoma pa ne adwempa yo na ye adwuma no firi adwene ne akoma nyina mu yi a transam se ye betwa so aba ni brem ye betwa so aba ni brem. There is a time wa ebeba ye breso aba ni betwa dache nkwaje ye benya so mfaso asasi so ye benya so mfaso enti Kristo manma no nkura baba ho si madui asa aka 30 minutes men to aso biem yemfa Kristo mu afutu semi emfa nka efiti nano de yade abani nyina ho na yemfa nhye ya adwene mo se owura Yesu fra wa freye awatas fasa so dwumadie bia wode ahye yense bia no eye nipa bi nkoso nti ana wode sa opportunity na mai eye nadwuma nkoso ene nadwuma mpagyanti ana wode sa opportunity ni amai yemfiri adwene pam ene akoma papam enyo na Awurade a woye katuafo papa no obesusu obi ansa no adwuma so wankyichem papa o boni o onipa wode so akatua ama ofiri se wono asafo Yehowa no wona ye onipa abrabo so katuafo te moma ye nhwe nipa moma ye nhwe nipa bi ne ye kasa bi suba bi niema bi ema de owura Yesu Kristo de ahye me no mi no nsa wa brabom atias pasas so no ye nyanto ankasa asmesi nti obintinti kwabrane nti yesi nti meja me fato eba ne sha eban a yesiri no Kristo no se fa wo fa amensu betwi fa ho a we se omfa ho ni tototo Jeremiah 48:10 wose no menka de oye Awurade adwuma biara yempese no mebekan de a yefra koma pamunya de Kristo ahye Awurade nsha wonte na nimtia encho se dane de nyina no woni metena ewo dwumadie mo bia wo hwe me free bia na evangelist David and ote menkan Ghana time 8 p.m. bia salvation hour dwumadie ana medi dwumadie ho chiame a yade Awurade asem eba meda se woje bre na enenso woni metena Awurade insha adafuna yade beshi ene yankola ene so na